Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Searching, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo nipa yi a ɔkasa yi wɔfrɛ no Owura Kingsley Agyapong na ɔkyerɛ sɛ na ɔsupport Honourable Kennedy Akompreko Agyapong, Ghanafoɔ ɔmo wɔ UK ɔno na na ɔyɛ leader. Na ɛndɛ yi ɔkyerɛ sɛ wafa flight aba Ghana na ɔbɛka akyerɛ NDC foɔ no sɛ ɛyɛ internal election na ɔmo kɔɔɛ na ɛde akasakasa ɛbaa ɔmo party no mu but ɔmo ato aba awie a biribiara ayɛ din de ɛnyɛ adeɛ ɔmo bɛtena hɔ ahwɛ nhwɛhan na ɔmanpanin dada Mahama abɛfa Ghana akonnwa no ɛmba so ndɛ anaasɛ ɔkyena nti no ɔmo nyinaa bɛka abom na ɔmo ayɛ campaign na Vice President Doctor Bawumia nwin because ɛyɛ fie ntokwa na ɔmo koeɛ no nti NDC foɔ ɔmo nto ɔmo adwene mu saa ayɛ ɔmo ayɛ ɔmo sɛ ɔmanpanyin dada Mahama na ɔmo ayi no no ɔyɛ obi a obetumi agye Ghana ama ɔyɛ obi a ɔbɛ solve Ghana yɛn problems deɛ a ɛna na ɔboa Honourable Ken ɛna na ɔmo pɛ no but sɛ ɔmo anya no deɛ a na sɛ NPP foɔ choose Doctor Bawumia a ɔna na ɔmo bɛ support no nti no waba a ɔmo bɛ support no yɛntie nsɛm a ɔde ɛto dwa. Of a case delivery. I am confident he can. He will be a better president than Mahama. Let him go to NDC. Oh, of course, of course, of course, of course. Wɔn wɔ me the caliber of people no bi a ɛka Mahama te nkyɛn because I can communicate. Me ne Mahama gyina sɛ yɛ kɔ akɔpɛ leadership. O sika sen me but mɛtuma ka nsɛm akyerɛ Ghanafoɔ ama na tɔ ɔma so mu. Ah, na nti wo wo si yɛ yɛn yɛ bɛtena ase. Nsɛm a woka no nyinaa nso yɛ nokorɛ. Wogye di sɛ yɛ bɛtena ase. Me ɔfa kee me ba bɛtena ase ahome. Abira me ne Ghanafoɔ nni nkɔmɔ na yɛ wura Mahama bɛfa akonnwa ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ sɛ ɔnyɛ Ghanani o. Ɛna ɛnyɛ sɛ ɔnyɛ nipa o. But wakyerɛ pefee sɛ ɔnni that capability in terms of decision making even for this country. Wa prove ama yɛ yɛ aware. Meda ase. Franco Trading Enterprise fo Enterprise fo adaworoma kae sɛ wɔn wɔ nneɛma bebree a wɔtɔn, Nokia, Samsung, iPhones ahodoɔ, Smart TV, um, ɛyɛ one, eh, 32 to 75 inches, wɔn wɔ Franco air condition 1.5 ɛkɔpem 2.5 horsepowers, eh, horsepower, wɔn wɔ CCTV cameras, ɛno no wobɛtumi amonitor wɔ wiase baabiara. Yɛ a wɔde ne nyinaa ba. Nneɛma no nyinaa nso yɛate so a yɛretɔn. Nneɛma no dɔɔso. Hɔ. Enti sɛ wokɔ online na wokɔ akɔyɛ application a, ɛnyɛ nipa na ɛte hɔ a ɔregye. System no na You're ɛyɛ just adwuma. putting your application in there so that from 9 o'clock when it's open, nipa bɛba abɛtena ase na afei abɛyɛ manpower. Na ɔno abɛyi saa nneɛma no nyinaa asɔne so na baabi a ɛsɛ biara to biara no, yɛde akɔgugu hɔ na yɛ respond back to you. 24 hour economy is not ɛnyɛ physical. It is not a government policy. You can't create it. So the way 24 hour economy, wɔde bɛkɔ akɔto parliament sɛ ɔmo mpaase deɛ yi. Asɛm a me ne wo ka no wote ase. Mete aseɛ paa, ɔmo mpaase deɛ yi. Ɛdeɛ ne yɛn mpaase sɛ every policy direction you will Ɔmo need mpaase sɛ wɔabɛyɛ clarification and adwuma clearance. anadwo no, ɔbɛ ɔbɛto electricity so ama. Nti ɛno no ɔde bɛkɔ parliament na parliament apaase. Ɛnyɛ policy. It's, it depends on individual companies a wɔn yɛ adwuma no. Wɔn no na wɔhwɛ ne scope na wɔhwɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔ expand na wɔ expand. Wo government deɛ, wo deɛ ara ne sɛ wo no ɛsɛ sɛ wotumi dwene na woyɛ creative, woyɛ innovative enough na wotumi hwɛ kwan a ɛsɛ sɛ wotumi hyehyɛ ɔman sikasɛm w'adwuma paa number one ɛno no wo nso so wobaeɛ yɛhu sɛ for the first time NPP ayɛ adwuma a yɛatumi anya ɔman a ampa ɔrethrive na ɔremovu na ampa mobɛgyina ɔno ne nneɛma a wɔyɛeɛ no so ama good credit reference ɛsɛ yɛse fa kyekyere ɔman na motumi create sɛ yɛde judgement debt ɛbɛhyɛ budget mu. Foa no si ma me. Na yɛatumi abɛbɔ amofa pono mu abisa no sɛ na wonni judgement debt biara wɔ hɔ because yɛwɔ credit bi yɛnya bosea a yɛbɛtumi de atua. Ɛno na 2013 State of the Nation Address for the first time a Yɛwura Mahama kaa nokorɛ kyerɛ Ghanafoɔ, yɛn pay attention, wɔse yɛawe nam no ama no aka dompe. Enti me me se yɛmfa nnipa mmienu na ɛnyina hɔ, NDC deɛ ɔnka ho, yɛnyɛ wɔn favour. Na yɛmfa NPP nso so nto nkyɛn, saa party no mmienu nyɛ wɔn asɛm na yɛse yɛka no nnɛ. Because obiara a wobɛba biara no, ɛyɛ structure ɛna woba, ɛde wo ba. Okay, enti yɛnhwɛ nnipa mmienu no a seesei abɛyɛ party mmienu, wɔn di kan no, wɔn ba bɛdi anim no. Yɛwura Bawumia, yɛnhwɛ ne nneɛma a wayɛ ɛne nea ɔse ɔbɛtumi ayɛ. Yɛnhwɛ ne kasa a wakasa na yɛmfa ntoto ho ne yɛnkɔfa wo Yɛwura Mahama eh, Mahama nso so record a wadi saa nneɛma wei nyinaa bi abɛdi running mate nko ara mmiɛnsa. Running mate nko ara wadi mmiɛnsa. Ɔdii baako wɔ Yɛwura eh, Mills pɛn so. Ɛbɛdii baako sorry ɛyi ɛɛ baako no de sɛn nyɛ running mate ɛyi flag bearer right mm. Flag bearer wayɛ three 2012 ɛna ɔbɛyɛ 2016 ɛna ɔbɛyɛ 2020 ɛno koraa wei ka ho four o adɛn ɔbɛ wayɛ president asa akɔ back asa akɔfa ɛde ba. Sɛ ɔno kwan na ɛwɔ nimdeɛ wɔ Ghana ha. Nti na meka sɛ ma mo ma yɛn nfa party no mmienu ndi nkɔmɔ wɔ Ghana ha bio because the moment wode party no mmienu bɛdi nkɔmɔ no na akɔyɛ te sɛ yɛn nyinaa yɛaboro pɛpɛɛpɛ, yɛmmoro pɛpɛɛpɛ, baako nim nsa nom kakra, baako nso nnom nsa. Nokorɛ na meka kyerɛ wo nnɛ no, yɛmmoro pɛpɛɛpɛ. Nipa no a ɛba bɛ lead yɛn no, we are talking about a driver who is going to take us to the destination. Sɛ mo kɔfa party no mienu ba na mo bɛyɛ oh ɛna asomasi wei te sei ɛna wei yɛ sei na ɛno no yɛayɛ confuse. Yɛnfa adwuma a party no ɛde obi baayɛ no decision making wɔkɔɔ no sɛn? Nana Addo Dankwa Akufo Addo a nnɛ wɔn ahyɛ da use no de ɛkɔ against NPP. Adwuma a Nana Addo ayɛ wɔ ɔman wei mu no, deɛ nti a yɛntumi mmɔ ho dawuro yie ne sɛ wosɔ wonhunu ne ti na wonhu ne baabi a ɛsɛ yɛde kɔ wokɔsɔ afiri de aba abɛkasa because ɛdɔɔso ara to extent sɛ wontumi nkasa, wonni opportunity koraa a wobɛnya mmerɛ de aka ho asɛm. Ɛno yɛmfa nto nkyɛn, yɛbɛbɔ ɛno ho dawuro different koraa platform but let us assess the two individuals who are going to lead our country no wɔn decision making. Wɔn caliber of people, obiara abrabɔ a wabɔ pɛn, ɛne nea opportunities a wɔn anya de asom wɔn man wei, kwan bɛn na wɔn de yɛ faa soɔ. Yɛwura Bawumia yɛ vice president 7½ years ase or 7 years nie ɛne 2 months ase sɛn ɛne mbɔ 3 months, yeah. Yɛwura Mahama anya akwanya ne nyinaa from 2008. He was a vice president. He became vice president again in 2012. Ɛkɔ 2012 election, he was vice president ɛna wɔn de kɔ win election hɔ yi. Yɛwie yɛn a yɛreba no, ɔbɛyɛ caretaker president, ɔsan di president, ɔsan bɛyɛ wei, wayɛ nneɛma bebree a ɛyɛ position holding. Yɛn account, yɛn ma ne account for yɛnhwɛ ne trace, yɛnhwɛ nsɛm a wɔka yɛ a wɔtumi kɔ gyina Asanteman mu ka kyerɛ wɔn pɛn sɛ mo sɛnea mo su ne mo ban si teɛ, mede kootaale koraa, mede gold bɛgu kootaale wɔ mo kurom hanom, mo man mu ha ma mo a mo ani nsɔ, nti mo pira wɔ me nsa ano saa. Maame nfa ba wansɛ ɛyi so so eti sɛ wohwɛ nipa mmienu wɔ yi a, baako anya mmerɛ kakraa bi, check ne impact, check adwuma a wayɛ no na hwɛ sɛ it was has it help Ghana. Yɛwura Mahama pɛn so a wɔyɛ president, wɔtumi kɔfa a mobile money interoperability yi a ɛnɛ yɛwura Bawumia sante ama no ayɛ kama ayɛ fɛfɛɛfɛ yi no, 1.2 billion Ghana cedis ɛna ɔde maa contractors sɛ ɔmo nfa mmɛyɛ saa adwuma no. Dollars. Yɛn, was it dollars? Yes. Okay, so dollars. So $1.2 billion ɛna ɔde saa contract no maa yɛ. Yɛwura Bawumia ne Nana Addo Dankwa Akufo Addo aban, mi yi Nana Addo afiri mu. Yɛwura Bawumia a wɔn nyɛ president no, ne nimdeɛ mu, 1.2 billion ɛyɛ 100 million baako, 100 million, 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 100 million edu.